abodiemu nyansape ni fidibo dwumadiemu yepiemu ewasante mantemu Hiampenika na honomo na mebu na wo honomo se ne be ya akyekyerefo betumi akyerade yi na so beba afaso de aba mofra ntie na yi wo hwe se ne wonfa won ho kwakyehye ye galamse etuomu ewo epom hono na wo se wotumi di bibi esi mofra yi ene so ntie na di kopiemu honomo a ade enua na nkura yi ekeka bomu de ye ade soronkokora kantanka akwanso sem ye to awoso Tinti anyukusku. Awfodo do na meka che ose sinebeya uma ebusua Ghana mamre ni amani etitu ene ni man ye adehyeman ma na te se odo te se dwumaden te se de akano ebimpo beka che ose omo pese omo ma no dachi omo ye ade omo pese omo ye bia wiase se ye astronaut se ye obi oya bodi mu nyasape ne de akanyaro omo ma no etimi ye nanso no kre wo mu ye titititia so ubusa enmantie ene babo wadoto na asemba kupe anombeka cho odacho se sika udi l'argent de ofreni bia sinebeya omo hu nchirom obenya baabi pa rotimi di tiato so here bibi wona brabo wa ono ankasa betimi ato enso aromo sem ne se dudu wi school ne o Ghana enso nyomu nyina ana wa adwumaye adiponi fe no unemployment wi school enso mi ni adwuma adosu bibi pa senti na ne kantanka tibi ya be pi asantimantem tutu ene bia ye free ha Hiampenika ana mo basic school ene JHS edi duma won so pa if you say yenim say nkwadan ketekete die ya na mo ntan so sane mai mo bibia na so mbeso mo mpa ya na ene fa baako say ye na dehia yenko school ni mo yenko he ne pa omo so de so mo fa wo ha ene de wo so betimi sua fa ho se Ghana ni dehia within the Maxwell Safo when I'm here head teacher ewo school has a Hiampenika Basic School DHS ena primary na meda nyenu ano meba han me ma tumalo any inform that school no ano ehu say eni so ade hu via mpese me de ba school ha enie na me de ha edi etrom omoso esum omo boy ene wasake a ihu ahai ene dwumadi anka no edi no ebomodin say yebema de ye che wo class no ene de ye wa ha no abom the family Francis daughter in form 2 badin fiedi we aya Hiampenika Basic School ya nkase ye de nsaye we watch nkonya se we class ona ye di bi ye we steady light from office nkwa na be ho steady light any escafon nkwa no mo steady light ya nkase ya adwen se betimi edin kampro any light ya say any steady light we steady lamp aye de kura aye any bulb asay edi ashe many light ya asay na aye was it previously na me ya family Ernestina me form 3 me de mfiedu mensa eya de we kutamene nkrankra erupre ya de plywood ne na wenso ekin orders ubetimi de ukin access so e de abie open wenso ekutamene pen bamboo pen ya de bamboo ene betimi de atwere ni kapa ye sekutawa fa ankasa ana wenso toys car eno se de nkampro ene ya ne kama pa efri se san ma wenyina aboa ya ma ye desian so koso Ora Douglas Ayinsu ye checheni abediechi ewo school mo ho me wonim de wo carpentry wasimpa bibia ye no ha bia ne di enua ane bamboo eye de ni nyina no edwuma pepeba school bebre ne sua abodiemu nyansape ene nsano dwuma nanso nye mu dodo ade timidi ye adwuma sei oba Hiampenika Basic School kwase ni workshop wa ha no metimi aka say onhu bi wo amase central say Basic School pa de onhu bi wo bebia ade Hiampenika School mu ha sei we say bedum mebi no na nkra no etimi eye bibia omo betimi aton na edisika aba omo ebotom mmofra ben so ha amu ya desuafo school yi mu no omo free nkrom yensamo eno ne agye krom Hiampenika ene mankona hongono kro no sako krom ho a akwanya wo ho nye papa afei nso galamse adiatese
ama mmɔfra dodoɔ na mpo de ɔmo ho ahyɛ mu. Nanso akyerɛkyerɛfoɔ no yɛ deɛ ɔmbɛtumi bia sɛ ɔmo de abɔdeɛ mu nyansapɛ ɛbɛkyerɛ nkɔdaa yi ahyɛ nneɛma te sɛ galamsey no anan mu ɛnyɛ adwuma ketewa. Workshop deɛ karobɛnia basic safety. Ini saa nnɔma no a yɛde guide mbra no bɛyɛ de di ana sɔ na atwa wo di nsa na kyerɛ sɛ na applicable so na abɔ ovi nan so. Saa deɛ no so ne ɛha yɛ Oyi tools na even sɛ structure yi koraa yɛ wɔ mu. Nti evia deɛ ɛntumi nyɛ afebɔɔ ka ɛni so ade hu anasɛ ka yɛbɛpɛ sɛ aka structure wei ɛbɛtumi ayɛ blocks na ayɛ afebɔɔ ama mpra no. Yɛ start a yɛbɛbɔɔ yɛ na sɛ mu a yɛde yɛni fam yɛhu sɛ ebi koraa yɛ dɛ ɛɛkorɔ. Tie dwumadie a yɛdi wɔ ha yi sɛ obi pɛ sɛ ɔboa na dwumadie no tumi ɛkɔ nkan na yɛtumi ɛboa yɛ mmɔfra a ɛwɔ Hiampenika Basic School mu a yɛde yɛ numbers ɛɛto dwa 0245 95 94 90. Pɛ sɛ ɔne yɛdi nkita nkɔmmɔ bi na ne nsa ɛnkan a obɛtumi ayɛ no text message ɛda SMS anaasɛ WhatsApp ɛno deɛ yɛtie biara no yɛbɛbu na yɛaprɛ nipa no. Piesie na yɛ Safo ama ne boni Kantanka TV. Ka hunu sɛ ɔpani baako ana ɔwɔ man Ghana mu ana wɔma ɛyɛ abɔde mu nyansapɛ yɛ akɔnɔ na ama yɛ mmɔfra bebree na so ɛfa ne so a wɔn ba Emeritus Dr. Engineer Kwadwo Safo Kantanka. Ni die baako ayedwe ma no ɛwɔ ɛno ho sɛ ne bɛyɛ a yɛ mmɔfra no so betumi ahwɛ so sɛ ne wɔhwɛ so no wɔyɛ nneɛma ɛde aboa ɔman Ghana no na yɛ san so ahyɛ mu kena